Monica Mensa ene wode nsɛm bi aba betu dwane nina eye afutu a wode ekɔ ede ama adesuafo a ene wo menya akonya se wo mo megye ntete e wo saa bia ho se dache akyerɛkyerɛfo e wo man mu se sukuu na wo mo aba no enye fadi agro enye life bokra na enya abew na emom wo mo masua ho nsɛm enhia wo mo titiru ICT lessons no wo mo nsua ni ye sanse nei ewiase aye kakraka na emom se koba se wakɔ wusuku ni na awie na ICT lesson no woni bi ewo mu a ene na wiase no so nenso anhye ya na wankom na ode sansem we ni na etudwa wa abra na akɔ abasom ede kɔma adesuafo be se ahasane aduonu a ene wo menya suku ni mu kwan se wo momra emeto ma adesua so se akyerɛkyerɛfo enemre ya 21st century se na di kankan no nti se we hu computer no anya computer literature ene na cha se ase pan no a wato a efa amene nti se wo be ye holistic individual no se wo make sure se on be sua ICT nti mi sure nkina se on momoden a no mu sua ICT ne mfa nka because wo pa adwuma na wo ni ICT a ye mfa obi wa obefa emma a teacher for no enya kwan enhumi yiye so de bia na wo campus ne ade no ne a challenge titru a ya ye face ewa ha nti ye bo mpa ye aban ahyase aban ye bi ya o de 300 bed capacity hostel minim se o wie hostel na so lecture hall so ebeto aso krankra ye be pese o mu beboa enche bia ye bedi ye pese ye homecoming niema all students ni ankrankra philanthropy so o mu obi no on beba beboa ye se na ye be ya ebetumi ama ye ho aha ye kakra e ba no hostel any class. Enti se wa college anasa university yibi na wunim nimdie ewo ICT adesua ni mu na ne yete se Jehovah Witness ni a woni mu kyerɛkyerɛ ananso se wa konzongo na wani abetepa wei ensem a principal edema St. Louis College of Education Mama Monica Mensa editujwa yo na moma yanto so ensa mepemu asante mantema se